yeti Berekum here one akusa chiro Asante ni da. Berekum here funu na kusa obanhia. And na wiei we say oyesi bi kumase. Sabi yeti ya ho na esi ahine. Berekum here funu na kusa obanhia. Ne say no kra ma manhia. No kra me kan nne. No kra ma manhia. Yeah. Ele mwase. Obi cha de bi ati ano. Opata so odi akonya. Ura akonya de se wadaruma. Be ya di si de. Ye kodu Kumasi, ya ye se nkwara. Yeah. Ukasa, hai. Adenti na so e ho de kosa. Ti de be se Berekum man se. Mo me anwe Berekum ho. Yeah. Se ewe magunta. Abotse kasa. Ura. Pacho bola didi. Me ware this sister. Enti ala hima gba masi. Ura. Pakota, ura. Wada umo. Eba ni se de febra de eba ba ku. Ona bile. So ni ko ni. Ada se wa ye. Ya, nana Boachi, nana Berekum him funu na kusa obanhia. Nana Boachi sa obanhia palace. That's a Brazil so obanhia palace over to 2022 there about. We owe allegiance to the golden stool. Alright, abusia for so video ya kwahwe ye Berekum de ekoso ewo honom na oti se enope ya san aba ho bi mu a na ensem bi a utanyi na wanhwe yi a na dada kran ensem bi ankofo bi no ye age ede atum enti na nei yesi nkonwa ya ye de Berekum so amane ebrem no ye hu se nkofo bi a hyase ama wo mo ho so e wo Berekum no mo ade o mo ye no eche kuri esene pawo no kwasem ni ehiye pa enti nam so ama obi e kanede wo social media no so na hu se lawyer obi bo ahia be ka bi ana confila me ma me so edine dia ba be bom na for now no de na ekoso Berekum bra Berekum ahima na koso am ya hene ede yerua Berekum ahene eba ye be sin so ye de ma no mo koye na nu achi no ya sen atese nkofo bo Berekum no mo a wo mo eye de wo mo pe e wo ho no mo a chese na mianim ni no kwasem ni bonsimati ko tan ye pa ya ye say arabi de joy so pon ne nkofo bi chichechire e wo ho no mo a so mo free hin ye hu ya ne say wo mo tie si social media no so a wo mo ye de wo mo pe ye previous video de brem no ye de tabiri abranche tabiri bi ebeto so a ye chem say ono no wo say womo koye na committee bi kokotena se na nsem bebrebe emu 14 eto de ma anu ntina wosan konu na edie na ya mfa ma no na yese no ama me de ho video no etumi ebremo ye hwe Berekum kwan ye fa so Berekum nkonwa sebi nyina beto woni kwan ye fa so esiye sabreburu sabie son video ye kokohwe ye hwe sade Kontihene osi ekasa ese oni twafo hino se hwan no na womo kan bo ma womo ye de womo pe mo ba menhye fikesiem ye rusham se mu nyina mo nkonkotena se na mo hwe e ma asundue entumi emra na mo koye no ebra ye fra asem na ye ka no we de me matu kwan we de na mini ho we de na ye sei we de na ye sei mo ba ye mba pie mu mpo no ye san mama konwa ne mama kwan se ene ona gina hoyi mo ncha de property wo ne ho a ema ye wo bibi ka fa ne ho na se edie ne esiripa kro kwan Ghanaian Asante sabre no edie ne sine kwan se ontumi ne hene we si wonu kwan no emisini o we si me kwa we makunta Kontihene be gina ka che so ye na content we kwa de so ayi na ahema mpo ye na se nti we zo twefo form na tonkwan mu ye hu ya ne so akwakote ne kokodi owura tabiri achi oba ye be kan ye be pam ma ye nyina ye hu bi ye hu ya ne se wo fa achire akwakodi tabiri no achi nti e bisa se edie be na influences ade no fisa wo Kontihene no kwampo no ejagu chema wo fiefo mpo so mo atu akonya no so
wan kasa wo hema ane no won mo sena se hema ayi o hema na wo yi no wo honom no a wo se nyo na wi no ne ade no yes what tumi da konwa na manipa mienu asamiensa wo je adehye ba mienu sika e wo Berekum honom a wan fa konwa na ama de wo so de ma no de wo tisu sesia na oba na akoso amia hene wo besom no wo se wo mpe wo no mi ho a na busuan so se wo mo atu ade so atankonwa no na hema mpo so otu ade so wo de akwempuru tumi hwenkan for demonstration akase anim tie bu na hema ni nyina etwo de bibia ato nchen sanse konwa sam ni ade do ye ba atan yeso ba ye boni a na okum yem dwan na japata wonso no e na otu bibia egu ye e na tankonwa no kokoyi de hye obi ade ne dwa ato ba ye dwa ato so hweje ye se wanje dwa ato na kire se onye de hye de wo sie hu no se na hema se we ye go firi ko divu a enti ase e na ade na sei ya me ko bi fi ade hyesem wo hanom fi se ye kwa ya te se na tabiri no onfirifie ho na so menya num tina mo hanom fi se nkunya ni bo kompo tumi ko ehwa e ma ne yeyie akonya bi wono mabuso ne nyina tumi ko bankuru mu se ye fa masuma si na so benten no no susu ni bi enti ne de mini ha wo ho sa ti so ye de hye na so nya de hye no mini ha wo ho sa na so akonya wo pa bi ade de unfa junction koto so onye dede on tra social media ye de wo panyo ho nye di akonwa na court kokobu amawa ehin na be di akonwa no court mpo abu ade amawa ehin na akoko di akonwa no enti nyema bi ekoso Berekum no airtime obi tincha na on tiase a na wo di atem no wo ka ne wo pe badanye sa na wo se ye no sedenkofobia a raise agenda bi a omo hyehyehye nsem bi achi wo Berekum no mo a omo peso omo ya na ho ye na mentem ho ase eba no youth radical be press conference aka che say omo mpese obi ade no be folefola hinsem mu yenya ma na no omo ahwe so nyi na ade hye no enyi omo akasa de hye mfa ma yen eti abusu Kontihene wuni ma de hye ne se na hema no akasa na wuni ma de hye no a ewo Berekum no esno omo akasa omo hema na akasa ade hye Kontihene person kire se na hema na akoso am ya hini nim na de hye na onu nu mom na nim ade hye okrom onom onum ade hye a omudi Berekum akonwa ye yie ta no person ka kire ye se monya maso kore amonko ye Berekumfo na Berekum ne honu nyina na ye Ghanaian Asante eye politics ne niema bi na abechiche niema mu first near 10 regions and a che sanim na benya 16 enti si ye chema for administrative purposes aban na diaba and ye chemu sabe ya ye che bibie betumi aduru baabie ye betumi atete timantamantam ni mu na empum tuatuma roro oman ntwe no ene ne ntwe aso nti ne ye sa anema no na eno nkyere se wote hono mo a wo de wo ho anansa wo nhwe obi ase na wo hwe obi ase so a wonya koa won nanano ma afi bunu ne ahafo ba so wo hanom no omo ba hanom obi ama kromo so bejo ma sase e da ye bibi da bia yera kasam ye hweso for de maye impre hin no yera ba kro so mu hu Berekum na yera Berekum fie sei ni mu hu asante enkuro bia obi enu a wo ye bibi dia mu nkuro no ho na e ba ho mo na moto so mo hwe sesi onim so metumi aye nti e na odi tumi na hyam nsa mo ti kro no so mo hwe nti agenda ne perception bi ade atum tim wonom e wa hafo ne bunu wonom se wo kwa asante se ye koye ode ye se wo koye ko so koye de ye mo ba ha kompo na ye som soro anano me wo bunu nya hafo ye nyina ye asantefo ye ni chichemu ye ni bunu eni hafo bia ye nyina ye asantefo nti mo ba ha ma nano ba ha no mo a enyim se de ye mo nano hene ban kranza okosi ne papa na wo program ase fefefe sana Berekum hene ye onyan ba bi koroye na man kuna di awuo wo wuye ye ratubofo ma nkosie no enye Hong Kong nkro bebrebe including doma hene wuye ye ratubofo ene kokosie no ye hunu brun champion bia ohonom so omo ye omade ye hunu brun champion bia ohonom se omo ye omade doma hemfo ya abakro nyina swanche kotokohene doma hemfo ya abakro nyina eswanche kotokohene enti nipa no wo di machi ehye kutupa mu di bone edi nsemu no social media no so no sa nipa no oswanche kotokohene na kotokohene na ye na manhene ni wonya no enya house bi to so wo ye sa niema no rewura bebia kisa konwa nto ba bi no odi so
ha Berekum fra waso womo nenam saa na netie tete no aye kutukotena we firi ha na okwa ha ntia waso ene oba papa so saa na omode ekoro one after the other pepiase akrofuom koraso ose ha de gisa obransa na wakum ni Berekum tumfo pokuware na Berekum edi kan so ande kire no from Saben bepem ne Berekum ya Asante na bekoso ya Asante kapo mo bo mo sisi wasokware ho eti hwan na person ni wosesa culture na wo honom no hwan na person wosesa culture na wo honom a omefra wasu pepiase akrofuo mbedi Berekum nyina na chedi abo penso eba ye ema nananom enkaye eba baye nyina enti se wo pa kunya ni bia dia na be ka agenda bi say na nakoso amya hene the first the second the third the fourth the fifth omunyina ye ohima asefo a na konwa na yenye ne sawo ye ka de hyesem yenye ne say the music kan say omu adibi nti o sie su edibi Asante akonwa yenye ne saa na nakoso amya hene amya hene okoye no o ma me nimpon no enti se wawu o ye de hye ne ma me nimpon ene Berekum ahema onye ne ba bi kro no ene ye de ne ba na nakoso amya hene sisi asi so nti ensahwe ne ma me nimpon ye ka mo jesem ka de hyesem what you say ye kwakotilo ye obri boahe nsem ode atodwa na wachechi mu wasane nsem ni mu e de amayen a kire sade esi eti ono bunu hono no ye bunu ni nti no wo ka asem a history no de ba out no o ka no kure sade asem ni sitie without any fear or intimidation nti se osi ye ne niam manage ho pa be do tenchan a wo prim na koma on pe no kure na hwe no onu de bi obedi atem social media no so bi se no ni ade a sisi a no eye omo priority nti enkonkwohwe se de lawyer bibo ahe wuntumi TV so na FM o kama manya amane ho asem a Berekum de bebo mu no nti Berekum abakosem ni die nti a Berekum ya Asante Berekum kesi na anu de baaye enye the first time aba menhia in 1941 Berekum ahinsa mu baasa ne bebedi no menhia ha in 1941 ne bedi ye no bebia se Berekum dishia konya no eye koraso fodia Berekum dishia konya no eye koraso fodia koraso fo ne asokore mampomfo no asokore mampom beko adikra wo no of 1818 baba no ne be ye se binum banke ho ne be ntete se ba se German fo no beba se bebe ko when the Ashantes went and defeated the Dinkra Kojo Dinkra in 1818 ne be ka se bebe ntena ho eti bebi abedi kan tena ye ne efra ho awasu okay ne Berekum dini Berekum no maye ne dini Berekum na maye na betra awasu no na be firi ho ne be ba papa ase ne be firi papa ase no ne be ko akrofuom ne be firi akrofuom no ne be ba Berekum no dini Berekum no ba the second Berekum hene what I say kire di abo second Berekum hene ne efra kire di abo but ya wasu baba papa ase ba ko akrofom ne betu bae ba bia ba bae no bere ha de wo bre ne wa kum ane ko fa dini Berekum e bae so the dini Berekum no kire di abo then so that the first chief of Berekum no properly speaking no so we free awasu no proper first Berekum proper chief no amankonadi awuo onye korasofo asokorefo ni bia then the second chief kiredi abo amankonadi awo fase pa ne kiredi abo okay now kiredi abo wuye no na be ni mema mpemfo ho ndi be ko fa amankonadi awo ba kwandi awo was the third Berekum hene so mbapa no makonye die mo bere o papa konya ne fa
So the third Berekum hene no anya royal this year Korasofo no bia. And if you was for more than 100 years. That's right. Hey, they move apart. So it was in 1941. Nobody has said no after the restoration of 1936. Nobody has said no Menshia. Nobody ya nobody can say Berekum murder any member joining in ano. A cross of no dear. I said Berekum was major and I want major. I said Krobia murder him, member Johnny him. Never quiet. So I'm called 90. We call Betchino. Nobody a Quenya from there say, Memphis say 18 something. So even 1870 to 1941. We are 1870 to 1941. The non-royals, no proper Panbedia from 1870 to 1941. It's the baby had no addition in the no. Becquer better than Facuyan Mabe. I ask them. And therefore, when they started with this bronze champion in 1950s, you know, the Berekum I am for now. Baba, Bidumba, Menshia Bedi Fontino. Woman who say, Sabanfa one can bronze champion no one. Eh? Bakwenyano. So they aligned themselves with the bronze champion. So you see, on 9th February 1951, the bronze champion, best at Yanabek, best at Yabek. But the Bensasha Kratase, 9th February 1951. Oh, Techime. But you are winning none afraid that nature of bronze champion. The start of bronze champion, Yabako, starting from the 1950s. So that was why when we have restoration, the correct is a table we say in 1935 restoration, or the media member can't my home. On the option one time. Now, so Berekum was forced by circumstances to join the bronze champion signatories now. I'm saying 9th February 1951. Berekum kokan home. Now, Berekum kokan on just say, but now then people were giving stories. Baba Kumasia, Bemuba, Baba Kumasia, Babua. They were just formulating stories to tarnish the image of the Asante mine and then the Asante phone. And there was 1951, Baba Sensan, the mine Kroka home, leading Sumahin Kro, Drobo, the Masika Sepreku, Berekum, Tachimai, Abase. These were the principal architects of the bronze champion. Okay. You understand? Then subsequently, then Abase, the person better regional. I have forbidden the Kahumbi. I have forbidden so Tibenian, I have forbidden Motia. But I dear mass antimine, Kukum from Pong. No for Sijabo, Bechem. So now I'm running in another friend Western Ashanti. So I'm running in another friend Western Ashanti. The name Western Ashanti no is Topoye on 8th April. I don't know, 4th April. So 3rd April 1959. 3rd April 1959. Abana do Adomabo Dumio Nupe. Nigga said didn't change the bro ahafo. You follow it? Good. So Berekum, some believers say na Berekum, bono, there's nothing wrong about that. But you cannot destroy the history of Berekum. You cannot, under no circumstances whatsoever, can you distort the history of Berekum.
So I agree. Berekum signed 9 February 1951. But later events, what happened? Now, Abasa, Berekum himself no, a court, a regional House of Chiefs, a national House of Chiefs, and a Supreme Court. A yadana Berekum himself no, a after the decision in 1941, na baba ye other group for baba yampene yamfa konyana mama yampene yantiase. It was until 1974 na this year no yi asokode fo no kraso fo no benya konya no what I said 1974 the queen mother ni nya no no I don't know the they said the baba ko to babia eseseto so him we ya wo no ne di nanim na nse ne maame ananse ni nua no ono na bo hu mother party say him we ya wo bai him we na gina prim something be di na tem no atem na be di ni nyina ba boa just because she has stood her grounds we gina painting. Now the argument is that no ba Berekuma at the Shikoro does. Now the Shikoro does until Baboa. Look, once again, it's an Franco history. Berekum before Amankodia wo, then Chedia bo, then Kwam dia wo no ya ba bedia kunya no. Ebinum ya dance for a dance. Because binum no Amankodia wo ene Chedia bo no. Binum wara dance for ma. Nti Kwandia wo no no ye akamambe no ya dance ni. No di ni papa kunya. Then with passage of time no royal family no ebe ye 9 Kuraso phone papa se the biani ha then abontema Kuraso papa se the biani ha abontema. These were the 3 gates. 4. So when they came to, and the truth of the matter is that it is only the Kuraso foreign royal. 3 memega. And therefore, in law and in chieftaincy, memega miensano, no matter the years, entimi nani meye adishiga. Enti lawyer na yatin in kano. Kwa ya bruni kam mubet machine kutupa. And obetumi akasa diverting sembi na kwa be sharp no fu achi na so amamani amane de ya ato no no sesa nya yie na onim sa de sitie so nyame no mpeso betwa atro nti no no de no kre na to ho de amaye no sesi me hu se nkofo na social media radio is upon bi na social media no so ototo ayampia kasa de ope thinking say on nim nyansa buru bibi aso on nim amamani abakosem bi afa Berekum hu bia on nim ti afa kunwa ne matabiri ena mo amoye kan na mo di atem no wonye di na mo ntie o ena mo nye di en sema o ka social media ni ni fact ni nyina so obi a wotena sitie Joyce nsema o ka bia no eni nyina so evidence ni videos ni pictures of this to hu nyina no eni nyina so ekwa kobu bebo wo mo ba ku bia na mehwe na ya mese okofo Europe ku ware ebeto nchen na nsem bia wo ka no ontumi nkan nyi opoku ware ana Asante fi Berekum asem mo se Berekum nya Asante a ontumi nka Berekum asem a ubeyi Asante afrim. How it can be possible enye ye so aka Berekum asem wo yi Asante afrim mo ni nchi Asante ne peja no anan ma wu sabi o ma betan so akra ko nyina Asante ye run na sie o mu nyina eti die pa na obeka dia kire ye ne a ebe convince you to the stand say na no mo di kan no na wo nim history si wo mo ana na no me di kan no na mo nim history si wo mo ana ye wa man kona die wo nyan ba bi ko da sebre enti oba ye no na wo nim history si na na oba wa ma Asante da oba wa ma som da tena koso am ya hin wo medi mo bro champem na chi na wanyi Berekum ni fan free esom no wa Asante fa nko bro ho ma mo ana ade enim no no time no meyi nko
ono de wonye ono de onye de mo pese oye no onye mo pese de kudwa ma tabiri no de kwabno champion enye adwuma. That is the agenda mo hwehwe no enti obi si efebro bunu pumtuo bunu nkoso obi an go against bono and obi an time bono enti ope pumtuo a wokọ obi die mu no and for development emrel, because you are not focused on your own focus it. Eti yetianom no a ye hwe asante chechire ne nkabo mu ye record ma ye hwe amama na mane kwan so hwe na no bed within 2-3 months hwe nkonya kase ye ra replace ye nia bra ye checha santeman esisi nkonya bi ahira de tutu ye nia bra ye ho no wo bro ketekete na wo ho no no hwe so mpɛ ho asam nka mpɛ ho mpumtu santeman kakaraka ye ru na nia bra ne ho ne na man he na brempɔfo edwina santeman ho ye hu de nyame bɛ ye eno na wo te on ma wo follow. So how possible now to me to now open also? You can never develop because you are not concerned about yours. What you need, you are not focused about the way no ho. Obi dia no na woni abre ho. Tebasa na de uje na obejina. De obejina no na obejina. Unye focus on the way no ho. Ne ma me conflict love so abeka bi. Na wate a address upon warning. And also the history aba. Ya ono so echechiremu Berekum ase ninchi ene nsem bia awura no bekekan ya o chere na ase ma na hu se the work kan no ne kwan no na nye omonko na eka ye ni bre ye di yadwene da chi be hwe so fra ye nko tie de conflict love so aka fa Berekum yo minianom epacha mu hote sei ni se na nanom adawomenti mu bia hoye na sabi asembi na achiri madwene so isanse ewraba bi enam social media so sabi enya ado ye fe ne joist opon na wachi Berekum adehesem ni nkonwasem ata ne ni ase na baba awi wo se woni de wasi hene ono so onye de hie ekuru no firi so na so mpese ababa ono nya ne tiese ansa na ne nananom ebon sesi eto amento abepepe baabi obi mantwie mu abedo abepra na omo benya baabi afiri no na ade hye abokuro si ho dada menyan ABB ababa wo isori a eni so ade sem tese eni matantan time wo sori a wo ye eni matantan ta woni abrante bi FM Bright TV ye nyina ya kanfo enim se akonya ebeto ho a oba hema eno wotumi se oyi ne de hye na bra konya no wabeto no oba hema de beto obusua de hibusua ni nyina nim se ode hie bi a wo se ofata na ogidi se oye ode hie no besra konya no obi aba besra konya ni bia oba hema so ende hie nko ade wo so onwo kwa so woje na obi oba hema no ahwemu agi ode hie ofata wi ase de odimu na ode amaja ase akoma keymakers na keymakers ni to me se won esi hina na wo mutu hin ne mo mamla ni amane kwa so o se keymakers no o wo susu ye se onipa na oba hema yi no ode ne baaye no se bi anya ado e ka bi won ho anaso afọ obi yere ana wato obi mu na wakona duadem se bi anya ado se bi apra ya bona de jabontere ne huni ho o ye yara o nwoba na ni o magina saa ne ma yetimi de bo obi koodu no so obon koodu na on maka se senti won fata se bi odi akonya no ti oba hema fa foforo mre wo no oba hema wo konya se oyi ba ko mienu miensa oba hema yi ne hene wodi akoma keymakers atiase Kontihene ne wono akota atabi ne nachi no asase menhia video etra na obi ehuni woso ne de oni ni asem sa na kontakora na afa ekura na wohu se Berekum ma eye nasem ti afa ekura na asombie beba na obeta o machiye na wono o mabaye dwuma ofiri wa na otwa ne ho no kodi tabi de nachi na miyan de abofno na etan ya sabi ababa wa so hu se ne ho ahio so hu se obi nkanche de se ne ho abufu no mintimi hu hwese ode hie moa ya ne nananom nanabla yenum mo abla yenum ne nanana atia no mankura de yenu adi ewonum ane sabi anya kire di abo no abechechire onum kuro na wonna na bepakura abo ne sese no ne wonya kuro firi so
na de hye moa yo firi na nasa bi anya do mo bre hiase ebe yi ne de hye adna ko che ni wura Asante no opoku wa na chichiri Berekum enye obi a na chichiri Berekum Asante no opoku wa na nsate ya no de chichiri Berekum ene okwa sokore hene ho ekwaje na de hye ene onu betena waso ene onu eba awaso na aduane edua aduane ya ho aduane di eba no eden no onu firi okwa apepi ase ene on bekọ koraso na sabi anya do ka sabi obi a wo firi kuro bi so de na wonya de hye de ayi de na wo gi ade hyesem eta woni ase na wo kire ne nsu ade yesem na sabi ade hye te se Berekum hima wo na wo sori a wo kire ne bobere na de hye a kire wo no eche so wo na besi akonwa de ma Berekum hima awra woni su ade wo ni panyini wo fie meboa woni panyini e wo fie na obi kura se aka wo bekire mu se mommo abo sika no na mompe ayi afa ne say boy guys mompe tag boys na on kai atabiri ho na ni omu enfa disability mra Berekum era hwe won se ma wo kan nyina ya record de ato na ya report so ya bomo dia timi report mako na de piapia ho bra ni mu bado wo abufu hunu ti wo gina wa wo ehi obie ni ho aka cho so wo ehi wuni sabi anya do nyansa wo tirim so oba himasi na konya ayi ne dehye tabiri ya dehye ade na wonsa no so ya dehye tabiri nya dehye wonka dehye ho tabiri ne papa ba ene firifie ho ne papa ba ne papa ya fa ne say kwadwonsia na abakose mu no yede nana jawu bedi ade ena na jawu sa ena kwadwonsia no to ne safa de papa ma wonu wo ne kwati bo okrom wo jape krom ena wonu ba be kan ho akojira Asante hene ne makodi adanse de aboa no esase na jawu sa mo pa ma be ka koraso no ma ba be tena koraso obusuanim ena konya beto wo be pa konya di so yede hye na obi a odi wachi bia yeti ponkoso efiri Kontihene se Kontihene nimsia onsiesie onu ankasa ne fie esina se ne rempe esase jadam wonu ana busua tunade so woni sase twafo hino se wan no to omu yenu nyine to onu ade so wohene bayi na sabi anya ado wonu tabiri no wo so ya kire no Berekum ma omu so akire no ha wohene bayi na sabi anya ado she Berekum asia wo so akire tabiri anaso wohene bayi no onu tabiri no so ade akire no wo kwa keto de woni abo ho safo hene ne ne mmon se ba gina wo ye saane mo tsam boase ana ye bunfo de ye si ye ewra ye very careful esa se de wo ye no emfa hwe mo na de ne beba no beje wonsem wo de atumi se wo kasa wo si wo hene ha chere bruni na nakro ebruni wo fakro ebruni abusua kro ba chichire Berekum no na wo chere ye se bruni we na be chicha sokore domtena ni ye hunu se sa bruni me na be chichire moti administrative area ene nsem hunu ne ni so ade sem ko na mudie na me bire mu wa ye de opanyi na wote fie ma mofra we nanka no ye kan nanka wefo a ye kan ka ho bi opanyi na oba abontere be disrespect panyi ni amamna ni amane no omo na musua na namon esase momo panyi na mo hunu se ye timi disrespect amamna ni amane ha joy sopon ma ye enya woda etwato ma kan esase wo no me sese bia nya ado ni futufo me hwe wo wonya de obu kunkura ne da esode na ka Berekum hinsem konyasie ade hyesem ne mojasem wo emfa ho esase se to Berekum asase ne echama de hye ye ma obi ebi ma wo buhye fie se Berekum ade hye ye fra wo no so omumra nhie mu wo na na bi nkobi ana wo se wa ene wo se bia nya obuhye ne bia nkotenam esase wo nya Berekum de hye mo na mo ni ba bia mo firi mona munim kura mo fifiri so na mabetanta Berekum na madan Berekumfo na so nam se munim kura mo fifiri so ntim pesa mo bo Berekum ewra untimi mo Berekum medi ka be ka kira wo se Berekum sabi ani e be Berekum no se wonim a enka wankasa wo to wo kwa no atum na me se woni maami bi otufo woni papa bi otufo woni nana bi otufo e bi nso ana mu mpanimfo mo wo fie eti wo do wa no be wurawura nsama bro wo so na so sene wo so wutu se wo ni Bright TV mu digiska se Bright TV so obedi animu se o mu nim ko bi ntimi nti kuro mu e ka che wo na netu achichiri kuro wo kuro na mo free se
sebi enya do sebi abrawo asase e da kwanche no sebi da hokwa kwanche asase na petem asase na hokwa wo mema sam a wo de eti telephone na chi no fa bra Ghana na fa mema sam no ko Berekum ne ko di wo ka be wo se Berekum mema sebi enya do sebi abrawo wonu ti wo ho sese e di Asante kuro ni etim bra wunya vuni vimo what is social media so say the nyina ti social media so vim bie no awo na sabi papa tabira wunya ni wu a kanye sha rasta na no na emnantie mienu kasa na o ma expose say mukochi a sha rasta ni super eka se wonu mesoa na Kontihene free mention free one oba begi wachi yeso no hene bena na wo anadwo no asa emnantie mienu super ni sha rasta wonu mo so awro tabiri nwani wu ya ukotere ofi akoba apata akoka nkrofo na Kontihene be kam yeti ase apepiase ebusu apanyi apepiase di Berekum akonya apepiase ebusu apanyi no di Berekum akonya ana wo yede hia ma Berekum hima akosi akonya so apepiase ebusu apanyi ko awoka no se kraso ebusu apanyi no kraso ebusu apanyi no wonye de hia o sabi ni on de si Berekum akonya on si Berekum akonya na ye de hia ma wo ye ebusu apanyi wo ebusu bi mu a no wa hima no wa hene wo atumi be na wo hene na yi na ebusu apanyi Berekum hene betu wo ebusu apanyi na de so ya mpasa wo kan wo betu ade so esase wo ni ho adwene pa no no waso wo ni ho adwene pa ene wo no watena se abopo munyina muni adwene na wo dwese no e fro dwese opon ne de I don't think so futufo na menyi ni so wo kunu na ne de tie wo kasa kura wo tie because some na wo do wanu enti na eno so eno no enti ne nyina dia ma we nyina akwakoba ye bunu champion for no ma association no ena nkonwa bi e wo bunu ne ahafo no wo mo erewre mo mekai wo sa 1950 ena mo create sa bunu champion no no mo yes o me erewre mu na omo ama enkuro bi e wo bunu no o ma yi wo mo je fra Asante won ne so Asante but o mo nyina ye Western Ashanti aban pese beka bom ya Ghana no be hu yewura oni ne kai trans no ote ase enye je Asante no ko bom so Asante was there before Ghana till 1950 no a omno mo bro champion sam ne baaye no enkronkoni bia ya Asante nkro ni nyina ko ka omo tete wo mo ho 1951 na techima ite no techima ye no so ono de independent on show bia CB ena ato so a ono dom ahene ne dom afo nso so odom asa ato mo ho a ana ono na si wa hwe di animu so that bro champion thing started from 1950 ne started ya na ababedrune but enko ba bia nka from 1950 ne be ye bibi entumi nsesa entumi mra Asante form ena mo ka ho enyema mo free me ntosini. There is nothing about ye. Bruno Hono San Chronocana, Matam Hona Mukiti Kingdom. No, how many are you? You will say, or Monomia say. How many people and I was hardly the table champion car near Pebe or more penny and as on capital and better or one. Imagine we are Badriman and Safua or Junoquetra Sunyai Techimai. Doma Odbama Wai San Crum Ming Mokase, Omodos no more. Mammy found cruise army and Sawi. And now I'm found so conca. San Crunai Crunai, Wenchi, Mammy for Wenchi, Sunai, Techimai, Nadoma. Captain Crowe mono, a mood dear hin, and na ye debaye, born champion for no, or capital. And now here be panica ever finding a do money. Yansha development and ni said ye Croya mabo density. Ye just to have a father my Ebron champion for penny. I have sense a bet the mobem. And tis our agenda, na dear. So my cried what Talibaby party. Talibaby cry and foot room no on them. Open diamond pehunintino. On to sorry history in him. Da beno suma Asante suma konya suma no kwa hone no kwan ni minim kwa fa so ko benya suma ebenya on tu e kwa na sam wo court aye kan kan wie so de hene
Onya de hye na busua no o ma sam o court den wanchi e wo court den wo mu nyina ye ka de hye sam wo court yenya wie ye enso mo na musua tra sem keka mo na musua tre e wo mo ase rewura mu frefra himfo bi se omo antiase na de de ne ba no mayen fo no ne ma na omo ne candidate na o ba fa nsua tre da kwakwa shabro champion for na se no ona omo pe nti de abusua na yiri na ono no ye de hyekan no mompe obi kromwa obi fie asem obi nkonwa asem no house ni nti ka men kona house no kwa ye gunu kura za house asem no ka ko ni ye gu enti sanye tie bia no medi wie no ya me ya adoma na wotwe ya Berekum je se ya wie wo so ya wie de obaye wo bi ye bi na gazette no manyaka na dika ya kan me se susu biem se yempehu ko twa court kwan na gise court e hyem se mfa cd forms ko na shanko gazette me si we die ke bageta is a sutro mienu men hane mo di kan de sampa ye ba ko ti mienu na de kenye possible enti na watwe ni be si dwom abodwa ama Berekum ama na kwa aba ni ye ba so aba no pa bene so aba nyanye den so odomu na ebi hu obi a oso ye bema obeba ho no be ne ma basbasa bia o ADUMASA TV we did that 7 o'clock ya subscribe comment share other platforms ni na ye woso na o comment ya no mo bu na ni di so aba o kase we do see her be conversation maka Yetik Berekum here one akusa chiro Asante ni da. Berekum here funu na kusa o bansia. Ena wiei we say oyesi bi kumase. Sabi yetie ya ho na esi ahine. Berekum here funu na kusa o bansia. Ne say no kra ma mansia. No kra me kan nne. No kra ma mansia. Yeah. Opatase odi akonya. Ura akonya de se wadaruma. Be ya di si de. Ye kodu kumase ya ye se nkwara. Yeah. Ukasa hai. Adenti na so e ho de kosa. Ti de best Berekum man say, mo me anwe Berekum ho. Yeah. Se Ewe magunta. Abotwe kasa. Ira, pacho bola didi. Me ware this sister. Enti dada hima kwa masi. Ira. Ira. Wada rumo. Eba mi se je fe bra de eba fu. Nana Boachi, Nana Berekum him funu na kusa o bansia. Nana Boachi sa o bansia palace. That's the Brenzu sa o bansia palace over 222 there about. We owe allegiance to the golden stool.